Be funny, yeah, you know. Yeah, you know. Be funny, yeah, you know. Yeah, you know. Yeah, you know. Be funny, Shandanika. Be funny, Shandanika. Yeah, you know. Is a medical hospital. Dabi. Abeti na no so de o ha abeti na. Sorry, Anopa. Ananopa be no nsia. Ena obi bo mepono se pa bisi mefum me fit me dan fi echi. Na obi frame say ohun so obi hye pa ne so esu. Na nipa no osu te sa abo asu. Enti mi bie pono a mekɔhwɛ ye no. Na kyerɛ sɛ ɛyampa nipa no ete pa ne so. Ogina so. Nti ye de enim sɛ oka sɛ onsi mra obesi aba. Bayɛ onsi no wensi pen nso ewa nti nyaade a metimi ama obi aforo sɛ wonkoyi na na asesen abusuya memeyi na ho akwaba ade baba Grace TV GHS so biji sɛ twedi ampo nyankropo adom te abusuya obi ahoye empanyi sɛ yɛda na yɛante asɛm foforo a ɛyɛ na yɛchi na asɛm a yɛate ne deɛ ɛkyɛn da ne nyina ne sɛ sabi ubepie mu kwada so mpatem ho ewo kumase a empatem ha ebusuafo ho nyina akɔdai na ɔmo da sɔre yɛ no fie ba akomu pa dua bi esi ho sabi obi eti dua ne so ya kyese ye nim ba bi ofiri na sɛdeɛ wosi kura afa na ho de dua ne so no ɛne nyan pa na ebusua sɛdeɛ asɛm no wɔn si fanti ya bɔ anan aba saa mpatem ho asɛm si yɛ no yene woni ye wa betena se adi komo sa so ensem wa yete won fam na ye no kura na se o ma da soro ye se bi nipa bi ma me bi gina o mu dua so dua bi e wo mu fie so ya ye ni ba bi ofiri busa na asem ontimi nkasa ontimi nya hwe se bi de o yina ye science nko a timi sra busua asem no mu onwanwa to boss ne ka me ho na ye ne wo mu a esi o mu fie no entena se twetwe nkomo na ye be wie de be hu se wiase petemu asase na okwa na nyame agine di yeso no mu ye ono abegye afiri ha ene amane mtimi sra o ka me ho ye ne abusuafo ntase entwetwe nkomo na bibia enwie ye abusua ya bedu bia ya asem ni si ye na sabi abo kontrolfo simi suman ne mani na sadi mpanyufo ka asem sra me kasa ka kom ya na agine kokko no nti mesre na bia ya asem ni si ye me maame ya wa no ono ato ne bo ase na wachechi mu ache ebi asem nsem doso nyame hu ya mobapa na onye film so ne esen nyina ka me ho na me ma wo me akwaba na yen kasa ma me apombo ko de nyame adom na mo so nyame adom yeso ye ho ye pa awo enim se de nsem ne siti enti ye mpese wani beba afidie no e na wodin so enzo de beta kakra na aha ye we aha ye fan fa aha ya afase bon atwoma afase bon ewa santimem ha kono mo ase new site afase bon asɛm a etiti no krebu mu a eba ne sɛ to bo ase ne chichimuchi ye sorry anopa ananopa be no nsia ena obi bo mepono sɛ pa bisi mefum me fit me dan fi echi na obi frame sɛ ohun so obi hye pa ne so esu na nipa no osu te sɛ abo asu enti mi bie pono a mekɔhwɛ ye no na kyerɛ sɛ ɛyampa nipa no ete pa ne so ogina so nti ye de enim sɛ oka sɛ onsi mra obesi aba bayɛ onsi no wensi pa no nso ewa nti nyaade a metimi ama obi aforo sɛ wonkoyi na na asesen nti na wo sɛ mekɔbɔ police fo amane ɛna mekɔ police station ti patrol team ka sɛ ombeba ɛna kuro nso ohene wom nti mekɔbɔ ohene nso amane mekɔ nso na di mechi ɛne me bae ɛna yɛbɛyɛ deɛ wɔ sɛ yɛyɛ fire service nso bae ɛna ɔmo bɛhwɛɛ ɛna ɛbɛyɛ dɔnhwere baako deɛ
na yɛntimi nyi ne nsi fam nti fire service for foforo ya na ɔmo foro ya ɔmo eyi no esi hɔ ɔmo ana ɔmo wo fia eba fia bonten ba yɛ nso obi asi onimu no me ankasa nso minim na nim wɔ kurom ha ɔmo atena kurom ha tekro ɔmo si ɔmo nim no nti na bɛba sɛ polisifoɔ no yɛ den ɛde no ɛbɛkɔ nti ɛne na ɛden sɛ ɔmo de ne bepia bonten because mranteɛ ne sɛ opia ɔmo mfa ne ho nkyɛn ne me nkyɛnse da so de abo nyina agugu so mranteɛ ne to bo bɛfie sɛ bɛyɛ a yɛnyine mpie na ɔnyɛ ɔmo mo no the police for ne fire service for amakwan ɛna bɔkɔbɔkɔ ɔmo de adeɛ ɛkata ne ho ɔmo de ne kɔ hyɛ kaa mu ɛde no ɛkɔɔyɛ nti deɛ ɛsiiɛ ɛno no nti baabi ofiri pɔtee deɛ menim baabi ofiri na bisa sɛ saa berɛ a wobɛbɔ open mu na wopie ba yɛ ahu sɛ nipa korɔ te duane so saa no ɛsɛ na ne yɔbea saa berɛ sitiɛ na ɔhyɛ atade na ɔnhyɛ atade sɛ na ɔsitiɛ ɔhyɛ atade wahyɛ straight dress black and white ntoma gu ne kɔn mu ɔhyɛ sweater ɛfɛ na jacket ɛna wabɔ duku ɛna wogyina ɛso wogyina dua ne so na dua ne yɛ dua yɛtumi gyina so ana pɛ dua deɛ nsɛ ne man no ti wutumi egyina so ɛyi nti yɛ de nim sɛ ɔka sɛ sibra obetumi yɛsi ne yɛhwɛ sɛ deɛ na esi yɛ na nya ade a obetumi yɛsi because pɛ na ankasa no enya ade a obetumi aforo pɛ no wa sɛ wobɛforo agye sɛ wode atwede esi aseɛ ansa na wafo wankasa wuntimi mfo gye sɛ bɛrima korɛfo a gye sɛ wode atwede esi aseɛ ɛna wafo atwede nsi aseɛ ba nipa no egyina pɛ ne so na usu sɛ ba ne sɛ na sɛ bi nipa korɔ timi foro no sa asɛm we deɛ gye sɛ ɔno ɛne nyankopɔn ɛna nim kwan ɔfa so a obesi hɔ cause me kra me nwanwa pɛ no wuntimi mfo atwede nsi aseɛ na aka sɛ okay me ofra atwede nsi aseɛ wuntimi mfo nti baabi ɔno fa baayɛ no gye sɛ ɔno ne nyankopɔn yeyi no nso so ubisa na asɛm bi ɔso ɔnkasa ɔka kyerɛ mo sɛ wɔnkasa ubisa na omie na no mpo ɛno ane sɛ ɔtene ne nsa wankasa wanka word ɛna ɔmode ne pie de kɔɛ ɔtene ne nsa na ɔtene sɛ ɔyɛ nsa ɔtene ne nsa sɛ deɛ ɔkyerɛ adeɛ no ɔkyerɛ obi adeɛ no na ne nsa na ɛwɔ so ɔntimi nkasa wanka hwee ɛna ɔmode ne kɔɛ saa berɛ a mokɔ pie ne so ano papa no ana wogyina duane so no ɛnso na ɔntimi nkasa na sɛyi nsa na ɛkɔ pie ne so duane so no na ɔntimi nkasa na sɛ wanyinya n'anim su kakra afei koraa de na asɛ su no nkwala boys ne se na ɔsu aboa su no afei de na asɛ su no aba nipa deɛ kakra na wanyinya n'anim ntimi anka kyerɛ ne sɛ kwan a ɔfa so a obɛpie soro hɔ ɔnhwɛ so ntena hɔ na ɔmfa saa kwan na so nsi awa ntimi amfa kwan no so nsi nti na wɔ sɛ yɛpɛ kwan a yɛbɛfa so ama na si saa berɛ a ɔka saa asɛm kyerɛ no no ɔka sɛ wanka word wambisa ubisa no free hen oyɛ den even no hene ne bae kra oyɛ sɛ maame si ebra memo obi anya wo hwɛ ne ade ufri wanka bibia kopim sɛ omu yi no de na eti fom wanka hwɛ ama na woni ze bia na ɛno memu sa asase me kwa numere mo kwa akoda ɛno mo da be time be numere no ɛno asande be miwura dem be 6:30 okay sabe no bia onyi se no bia ameso ya ni fi ha obia ni fi ha obia ni fi ha na de so mo so wan te bia kokokoro bi se bi kra na obi na aba ho mante de bia mante hwe kopem anopa na mete se obi esiso mante hwe obi a hwe na ne afika kra o fie be se wada be 30 cd because onyini sa okay onyini sa oye nice girl sa onyini sa Mani bon so prekope mu bo ho ana wada nyame ne no kura nim ni me yema anhye me
me yam anhye me because many born so nam say adekode a wo bepe wa ha no wo befa na wo de akọ me yam anhye me because me nya obi boni nti no me yam anhye me ba eye me nwanwa asam we see tentafili so ne ade amanfo nso won kan say bi ansa bi say besi no kan entertain ye tese yes o sabi obi o bi okura tumi bi na sunsun mu ade bi okoba bi oba ade bi ade be chi no okura mu ne ade mo hwe sene na yo bia ne o ma sitie sade wo kan ya e ma ne yo wan wa so say bia na tumi bi na ekura na akwakobi ese ya na wadaro de eye me nwanwa ewu mu eyi ne say ontimi mforo pe no without atwede no atwede bia nsi ho ena the other side wall kra na wo fo ya ontimi mfo wall no mfo pe no the other side security ayigo so the other side na ebingu so no ontimi mfo nyina ho emforo pe no enti kwan be so na ofade foro ya se wa mforo dua na straighter ekwan be so na ofade ko ye enunti sa enunti enu ya na ye me nwanwa enti me hu ni sa enti nyame na me da na se nso so se bibia anye no antofia ha because me sorry ya na se wawuda ho a sa bre nka me ko ye kura nka me mai because ansa na ye be hu se on bibia enfiri wo no na ntontom de bia awo nti nyame na me da na se we nyina no o ma na pare me na okọ nti ekwan ofa so ba ye na de oni nyankopon tem asem o chese kurodu a na wo kuro mu bai mo nyina ba ye se wonsi fo anu bai on ba ya amamre bi ansa na wo timi asia na wadaro ba na na mugu nsa ogu nsa wie na o ye se onsimbra na ase wosuro ehun bi abo na ne fede bi na oye eyi nti boys ni bi kura free omo ye eyi na fire service nso bae nti so omo bebo aya ye de eye ti ye da fire service for nso ase because omo amamu a nke bi a yenim de ebesie ti ye da omo ase nyame nhira wo mo o chese ha ni obi ase wonim no na ebesi na mountain ho asem ze bi o free crow we so what ya ba bi na say na oye ana amana ko ba se mountain ho asem oh maintain ho asem bi a ibi me anopa mo ko me free police for no so mo ko twede e se he na die ebesi bi ano omo be free maintain obi anka ebi nti minim say ebi a omo atimi ehu na kira kwan de nneko ahụ bi anso pie ma se ne asem sisi ya branch de maba bekwe bi amnim no wo empata mu ha kuro bi a we che ha obi anka bi asa de bi obi anka bi asa this ya ede hu bi abo oni wo fiefo ana wada nyame no kure ni muni ehu mo me because minim se mi nyankopon ti ase ti ehu bi ani ho o me asa na ibe ja okra na yakro no empata mu ha what na ha che kakra wada what na ha che sadi esi bi esi pen mate asem hu bi sei pen me ebiasi happen ba me de man fa me ne ehu eno ezi nipa krokosi nchance da so se eyi dan so be ma ba me de man fa me ni ehu ekoba se bi echina bi ye ma me ya obesi mu dia so yi na busu afọ ba se wo we de ntwai opacho fa ne bona echina ne ade a o akoma pa ne se o de ne phone so obeche no se bi de echi aye bi oba na we po Yankopon da bia ye ne bone ba wo de kyen ndi ade nti na nipa ye bone a omfa nche bibia ni ho dana for mate asem we benu kwa se onya no kre na nipa na shada hye ho se de be om de be trend ni ade mrantie ne maba wa ye kasa ansem no tentan fidi ne so no ade na okade a kire mo da de me kan kire o mo ne se eye no kre ene wiase se bibi ni ho a nke ye da nke ye ntopunu enti bibi wo ho enti wo ho a na wahwe wakwan eyie
na wama wo mpaebɔ nso emu ayɛ den because Bible sɛ nyɛ yɛ ne honam ne mogya ɛna enya nti no wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ wo ma mpaebɔ nso so etimi ho biribi wɔ hɔ nti ɛyɛ asɛm a asi ɛnyɛ anansesɛm ɛna yɛto meti bi wɔ news sɛ obi akɔforo dua obi akɔforo wei ote radio ho ate wɔ news by me hu bi da na ɛnɛ deɛ me ankasa me fie nti me hu sɛ amanfoɔ deɛ a yɛka no news ne ade no ɛyɛ no korɛ obi a umfa usunsum sam onyame so mu ni agora na because I say wadaro mpaebɔ deɛ me bɔ mpaeɛ sada na wo bɔ mpaeɛ ansa na woda oh me da bia me bɔ mpaeɛ ebi me yobi a mani te anadwo kra me ntimi anka hwe kra me timi ka sɛ awurade me de me kra ne me nipadua no mogya no ansa na masa atɔ hɔ ada because yɛse sɛ woda no wani ti a ebi ana bibi kra ni na nyankopɔn nya no sɛ sɔle bɔ mpaeɛ na asese ti sɛ me hwɛ na nna no kra me ntimi mmie ma no mmɔ mpaeɛ me de me kra ne me nipadua no mogya no mu ɛno de me ka me de me fie no mogya no mu mafuo no me de mu banche bɔɔdeɛ enuaba nyinaa me de no Yesu mogya no mu even me mo wakra me nkra bebre ɛne me kana ma me de omu nyinaa no mogya no mu because ɛnyɛ me na metimi ahwɛ me ho ana asese nyankopɔn ɔna okita yɛ nti ɔno ne mogya mu ɛna da bia me de me kra ne me sunsun ɛhyɛ ɛsɛ ne zuze bia sunsun mu empire a boy ne ade na nyame atia wama sabi nipa na obeto be bisi mama ne kwasa ɛyɛ no korɛ meka ne saa ko ba bia nyankopɔn ɛte ase ade na krom ha so enua no bebre esi hɔ even pair no meme de ne nkyɛn ekokra the other house ebisi hɔ ade na wankɔka hɔ na ha na ɔbae nti asɛm ne ni dance a yɛtwa bi de yɛ dance if you ankwada wa ha whatever ankwala ne ha me ne me brother eno ha ɛsɛ bi hu na abekun hu na obe ka twa to na yenya we me da mo ase me ka kyerɛ Ghana fo sɛ obi anhwɛ ne ho yie na wiase a yɛwɔ no ɛnyɛ yɛn nko ana yɛte hɔ yɛne ahonhom ne no nti obi anhwɛ ne ho so yie ɛne ne mpaebɔ me da ase ɛsɛ da ase pa nyame hira omo yi na ho ban wo Yesu amen abusia tisa ne tie ye maami asɛm ne si ne fie no ɛne ato ɛbo ase na kasa wakyekye ne nyinaa mu ɛde akyerɛ no abusia deɛ esie deɛ yɛtie deɛ yɛhui ɛma ne kokɔ wie sɛ ewiase na hɔkwa na ewiase mu nsɛm ɛdɔɔso paa ɛno nti ɛna wɔ sɛ abere bi a yɛsɔtwe di ampo nyankopɔn ɔsorosoro hene yɛ a ɔbɔ ɔsoro ne asase mu yie na wagyeɛn afiri nsuo ɔhaw amaneɛ ɛne nsɔhwɛ nyinaa mu nɔkorɛ sɛ nyɛ sɛ yɛbɛdu fie ha na maa mete no nom tuo kaa sɛ ne fie na asɛm yɛsi ne yɛ nɔkorɛ a ka menyi nni ka mɛfa ne sɛ ɛrodorada sɛm ɛso nyame adarom a yɛ maame asɛm yɛsi ne fie no waka akyerɛ mu nyinaa de akyerɛ yɛ ɛne yɛtie bi no ɛsaa nso kɔ ama ne kɔwie sɛ abusua yɛyɛ agyidifoɔ yi yɛ a yɛsi nyame ne yɛsom no yɛnso nyame mu yie yɛmfiri mu nyinaa ɛnɔ no ɛmfa yɛakoma nyina ni n'akyi na mu yɛ den sɛ deɛ mpo yɛkɔ haw ne amanneɛ mu yɛkɔtɔ gyata amena mu sɛbi yɛkɔtɔ gyata buo mu yɛkɔ na ɔhaw ne amanneɛ so hwɛ bi aba yɛ so a hwɛ di ampo nyankopɔn na ɛbɛgye yɛn na ɔma bɔne biara nka yɛ da sɛbi deɛ bɛsi biara nyame na bɛhu yɛn mmɔbɔ na wagye yɛn afiri abusua asɛm na maboto kakra na menim sɛ wo nso a wohwɛ me waboto nyame na hu yɛn mmɔbɔ na ɔtu yɛ na mo sisi yie na ɔmo ade nyinaa ne mu ayɛ na nsi yie ɔyɛ na Awurade Yesu Kristo din mu nti amen medin ɛde kwabena wusu kai sɛ dwumakuo bi adaroma na ma yɛde dwumadie ɛbrɛ obi ɛne obi trading enterprise ɔmo kuma ase South Central Junction ɔpɛ atade papa ɛmpa papa ne perfume papa mesrɛ wo ɛnkɔ baabi ase kuma ase South Central Junction hɔ ɛna ɛsɛ fata sɛ ɔkɔ wɔnyɛ bi kama paa Mr. Poko Buachi adaroma sɛ bi ɔde ahobrɛase na ɔdɔ na atete mmɔfra yɛyɛ adwuma wɔ hɔ nti wokɔ amaba no anim te ɔmo de akoma pa ɛbɛgye wo fɛ so saa nso na meka for Bethel Grace Financial Services ɛde ama wo Ghana fɛ wɔ America ne Canada mesrɛ wo ɛberɛ duru
sɛ wopɛ financial service papa de ho abata no wopɛ insurance company papa de ho abata no na daakye bi bra wobire nyinaa woanya so mfasoɔ deɛ a ɛgye sɛ wode ho bata Better Grace Financial Services wɔn yɛ intermediary financial group a wɔn specialize wɔ sikasɛm nti wobɛtie w'asɛm apɛ financial service papa ɛde no abata ho na daakye bi a wo ho ankyew na woanya mfasoɔ wode ho bata wɔn ayɛ adwuma du baabi na akɔ ahomegye mu a ɛdum sɛ wohia sika wobɛtam sika boom de ama wo yɛ a yɛnyɛ wo hwee tax free ɛna de bɛma wo nti mesrɛ wo ɛne ɔhene yere Dana Kosile Dina ɛnwetwe nkɔmmɔ ne namba no ɛna ɛtwa guo no na wabɛboa wo na biribiaa kɔyɛ de ama wo Ghanafoɔ wɔ America Ghanafoɔ wɔ Canada mpo mu a muni hɔ na yɛwɔ mmɔ hɔ bokura study permit anaa work permit anaa mogyapadeɛ ɛda so wɔ saa aman yi so no mu sɛ fata sɛ mo ne Better Grace Financial Services ɛdi dwuma na biribiaa kɔyɛ asomdwoe kwan so ɛde ama wo medin ɛde Kwabena Osu nyame hu yɛ mmɔbɔ na onye firi mu so ne ɛsɛn nyinaa mo yɛ Awurade Yesu Kristo de mu nti wogye di aka sɛ amen amen brɛpɛ me yɛbɛhyia makra bye bye